Enra Ghana movie industry ni tite ni kumawood ante asempa emra yeti se yenua Desmond Tutu abrante yi mu a mota henisi no abrante baako bia na ota eye komfo na nani susu kakra ha abrante ni picture no na edaso no abrante yeti ya se ba mo wo edine kantenkrenchi abefa ne ko na emra asem beto dwano tim se ha nipa bebre titire ene na fefo actors ni actresses a omo Ghana ha ebinum di omo reactions aba beto dwa efa sene omo husi ye omo efa emra omo te abrante yi ewu na eye dempote na abrante yi etimi efrimu enra ni nyina no Poku 1 TV ye de ebro mesra so unsaka video yi bia na wa share ama afoforo nso anya bi ahwe bia notification bell no so we are no wa share afoforo so benya bi ahwe ama bibia so atumi ayekama abrante Desmond Tutu a enra ofrimu no enkra yensa kan se abrante ne hododo ne kakra oyare kakra na nsentem wonya ne nkofo enteninka no na ohyedem enya ne ntie kra bio se be se na anu na nsanie no yare mu yeden ema omudi ne kopie mu awa yare sabia eho ana ba mowo adina pakan ebefa no senie nkomo ni nkyiremu sitie no ye ne abrante baako anai obobol owo Aduana stars ani di Emmanuel Kyokon dodo na fa ne obubulebu etwetwe nkomo abrante yi one Desmond Tutu ya wafiri mu yi ena na di agropa awotafo ono ene rasne ni nyina na omudi agropa awotafo Poku 1 TV yene no atwetwe nkomo ama wachire sene ote asem no ene di onim fa abrante Desmond Tutu ni wo no yenko ni ntie wemra sisi ayeba Yoba bibi. Bibi am mo kwa. Ojo si o boss. Bibi aboko de. Na mi adu bi aboko ba enye boko sa. O sha de enwa. Rahusem kesi na ba. Rahusem kesi na ba. Na agofo be so mu se oda so Aduana ebobo na. Okay. Okay. Imana Kyoko yenni nkomo kakra Desmond Tutu enei wako ne krechi mene wo ene onu nyina ne wotafo ye ne abrante di agro bebre na bamo wood na paka befa no enra oti se wagu no sen ena mood esi eye no I'm and like I was shocked just Nami Rahu for in the sense anytime and say in I saw a tafu for months. Said the Udi Kaka in I or 1 year and anytime Umi advice or the mommy or me football career and no advice to me food. I will not maybe apart from football no crano. Some you to me food. Say life after football and no in fact the free training by me bet story in the or advice here. I will not maybe me I was shocked by cemeteries and news no. na minimara what it the man no efri manra because ebinum kra say abrante ase yante ne yare yante say bia say bi na koto yare say bia bi ene wafri mu minim say what the eto abrante man efri manra no atama me meeting news me frɛ tafo ebusa ana mo so wa yale be fanse be manti me manti da me amenti me yale ne da on tinwana after me meeting say na ko pato ne sa frɛ na the year course the court tafo am say yale no emu ye de na mo di me ko no krum eye wo no nti am say Sunday ni na say aliani mo ye dia mo russian e dino ko I just also to na go point man you know kwa
and no, done one ultimate film. Intimi, the meeting the metifano, Yaliano, Mimantida. Now, Mikase, your sala, costume, marina, on football sala, costume, your group chat on no, Omodiba two, the Quani him that need him that say to Desmond, no fan. Arousam, minim say wakota for crodium or say and for mood is it here after say you toy. Nita for the same Odoma, Odomanchi. Ya kosa, ya koko, and one atafu, a sat, I will want to see tafu. Usha, Desmond Tutu tafu, one will be a fine. You are who be on who be a Cassania, and one than a tafu, a black, a flag Tuesday, by the sea tafu. Asama na woka twa dia ama da busuafo ne damfo no mahunu videos bi a circulate say rasenene ono so na damfo pa no ode abetu ja say ewo na ote na ha ne pa binum so acha say react asama de twa ode ma kana fo nyina metima ka so sure rasenene kura no metima ka say to kura na dini era sa moving at moving nti kakra na kan na yensha ya ho den ati uwu kwa de nkwanti mi ne den nti yankopon ya yesen se obitima mai ya ne baby papa ayede ato ye bompa se yeni dan duwa ina rubbish shule la suspect and yama ye grapa nti mesa se the bushman for Yanko, say, like so much shedding. Yanko Pona Nedima, Onoa Nedima, Onoa Sunaji. Mena Emmanuel Koku Obubulebu, you better was say your friend OJ, so and no paying a Misha pa. But say, season inquiry, Aduana, and Yoma Bibia consistent and I'm expecting. I'm sure season, target since a Becky League, no, by the say, Oshadi League, now, Quakujuna, Yintimin, now, second, you better target the FA Cup, no, so FA Cup, no, so you're free. You say, no, your next target is a bit me rattle for tea, your bonfire, say, na me out my bit me asha and me no stars na say the very bit me rattle for. Oh, okay. Maybe I better say you see Yami Aduma before be a buy before I know what you junko. Ɛyɛ awerɛhosɛm kɛseɛ paa na ato ɔman Ghana titire ne yɛ movie industry no sɛ aberanteɛ Desmond Tutu a na ɔbɔ no ho mmɔden yie paa ɛwɔ kumawood movies mu no ɛnɛ yi watoa nananom ɛwɔ nseɛ do yɛma abusua nyinaa hyɛ den yɛma abusua nyinaa yɛ akɔ na ɛsrɛ twɛdeɛ mpo Nyankopɔn sɛ amfa aberanteɛ nsi abrankokum kɔpem sɛ yɛn nyinaa yɛbɛhyia ɛwɔ soro hɔ ɛyie yɛ nkogyankogya yɛfa akɔnya wɔ so na yɛde ato bibiara nim sɛ na wɔtwe da no ɛho asɛm duru a yɛde bɛtum anim na mo nyinaa ba abɛgya yɛn aboa ama biribiara yɛ kama ɛyie no so duru a meyɛ gyidie kɛseɛ paa sɛ ɔmanfoɔ ntwe abusua no ano ngɔ fam yɛn nyinaa ba abɛka abusua no ho na yɛagya yɛn nua kwan koraa mɛsrɛ sɛ sɛ wo nsa ka video yi bi a na notification bell adoma no wa mia so na kyese video bi atoma obenya bi ahwɛ na afei wa share video no ama afoforo so anya bi ahwɛ Poku 1 TV ɛna woni guzo a wo hwɛ no Poku 1 TV